wo sunwana monten so na asefem ewie no amukura no wo mu hu sese wo mu hu na sade mu nsante ye bekwa akwaji mu nkire mu aba kwabranya ako yama ne boni ewo epoye mantamum ene asaman kese circuit court no kwatrase na ewiase etomre bi a asam mpani nipa ene pe ne ho asem ene nsam pi ye ka ho anwumre ye senkunwa no ye de bra wo se anwumre no nsi abrem kase wo hwe TV no a ye Sompa TV wo hwe Facebook live YouTube no so ye adwuma Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM wa Santimantan Kropon Kumase no ati Sompa 90.7 ewo tachiman nkuranza ene ne mpatamu wa mususu se yaba akua boachiwa asempa yetia ene dom no DJ Toast no nyina ekuram ena afensu obumpa okese akua nyaako abronoma ene awana no ne busafo nyina susu kuram wo ho a anwumre ye nyina yakabo mu a yade nsam no ebrew efie mu monten so adwuma mu ekwan ho ba bia ya wo anwumre wote ye nkan yada wasem wakwa aba atira wo Sompa amakatuapa nana kwabena kese na afei eja pia apam dada endi samanyo kuo no etira se nyame ya adomo a ampaye a ebetwa o ma hye se won ho aboabo won ho kire se Bank of Ghana esu ene ne ban ya woda na die wa Ghana ha se no wotwere ho ba bia onti ase ne science nyame ya adomo a September boso e korude tosunum ene asase ba woso ma wiase nyina ba gu bosuo pa ene samu kire se on ba ye wo ye kire tinten pa ewo Bank of Ghana anim ho nyina kire se Bank of Ghana ade atudwa e kire se ho pese osi atranya kese a ebetimi aboa ma adwuma abo ye no watimi ayo na watimi ayo ne ye na no mom na mo be kan no ma hye so a NDC amanyanko no so de sobo bi abo Bank of Ghana ne MPP abankere se omato kese ana omu twa sika pa edema aban sa aban na afenso onfanya adwuma bia ya obetum de ye ewo na mamuo mu ne nyina no eye nsem oboabo no omo kire se enya de so mbetratra sesa aye hwe ha ne science ene wo mene process adwumakuo no ahia ye nyina so anim se obaye ye kire bi ewo man mu agese bi ya wutia process fo na so na process fo mo wafutuo ene akwankyere se fa ha memfa ha ufa ha ya tie ha entie ha uduru ha se ye ni kwasa woto aso ha wo mene process fo di nkomo kama ama bibia atimi awie peyo Emmanuel ama Kofibua wona na onen samtwerofo edi nkomo na wakyerɛkyerɛ mu sade niema esikoye ne kwan ene hyehyɛ ya mafa so a nyame ya adom September 5th bibia be ya simple intention to protest, to express our revulsion on the illegal printing of money at the Bank of Ghana and the malfeasance that has been reported in the 2021 and 2022 financial report of Bank of Ghana. Acts that has resulted in impoverishing close to 1 million Ghanaians. As law-abiding citizens, we wrote to the police service to inform them of our intention to protest on the 5th of September. We provided them a detailed route of the path that we will go through during that protest. We were invited by the Ghana Police Service this morning at 10 a.m. I'm happy to inform you that we're here on time. Came with my colleagues, members of parliament. We were joined by the route that we proposed. And so everything is set for our protest, which will be joined by thousands of Ghanaians to express our revulsion at the ugly. Ene ya etwagu ye yewura Emmanuel ama Kofibua panimpa abadi akire edema NDC amanyoko no kana fenemu 2022 ena aban de betu dwase sabi eka emene Ghana ban no na wonmo atim nyina nso ehunu amane bi ne se ehunti se aban a wote so ye nhyehyɛ na otimi toto niema se be na timamufo nyina so ho betimi ahenha wo mo na sabi sankafe ne ye ba beto man yi di anka hwe Ghana ye mfa nto ka beto ne ka ya na no ene wo se wono mo anaja won bondo edada ho na wo munya mfa nya hwe wodne nse beka eno achi no nso kra ena dodo anka yese eja edi ansa na enyini no eno nso kra wo besan so ateso ana se wo betwe ma akwa akiri esanse se wokase wotua ne ho nso na watimi atua ewie ebi mokura yi wo musika ebinom so koye mpene demonstration nom ne ade ne no ena doctor
John Kuma wɔn a ɛso afɔ bɛde akyerɛ hɔ sika sɛm ho nsɛm so wɔde atodwa kyɛ sɛ o sika no adaworoma wɔn ma wɔde edi kan de akora sɛ enyini aben yɛ adu sɛ wɔn teɛ na ɛno no sɛdeɛ nanka ɔhamu nkyɛmu teɛ no ɔhamu nkyɛmu nnum ɛna aban no hyɛ sɛ wɔbɛtumi atua na sɛsɛ kura 2.4 billion Ghana cedis aba yɛ no no wɔn ayɛ nhyehyɛ ato ho a wɔn ba bɛtua ɛno akyi wɔn a wɔde ewom na edi sɛ fata sɛ etua bia nso no brɛ ɛkɔ animu enyina wɔn bɛsɛ atua no aka ho Abine debt restructuring na yeah no and Osha abine ankram di musika ne abine didwa nhyehyɛ foforɔ ɛyɛ bond exchange bɛ 85% participation na ɔmo te ase a ɔmo gye abine new bonds ɛnura no na ɛyɛ the first 6 months and now say I buy a first payment on their coupons to them. Coupons near interest na I buy the amount and principal no the secretary now the question. Now say yeah Jumadi and a month February to futuro microphone say a haircut, but Jumadi and so na haircut to be haircut and they say secretary na crown be 1 million. I buy say Mateso memo 700,000. I just say haircut ne say usika botren we lose 300,000 but the and sanity 1 million nyina da ho they are buying Ghana for she say and say interest anansi hu na buy etuama 1 million so na kai 18% na abaya kwa hunchire ntimi 18% nyina ti ateso aba 5% enti enone the only difference I buy and after so no number of years extended the call 2027 2028 into and also the bonds the for long time 10 years 15 years 20 years 10 so crampon and said and additional copy into the best Ghana for say and she say aban ene Ghana 4 year and nyame adom first payment ne drew so and no Ghana aban to 2.4 billion Ghana cedis. Dr. John Kuma ya oye Ghana so afọ abedi akyire na atene ne se wo kyerɛkyerɛ bondo ne se de ho nsɛm no atiemu PU arusi ne Ghana fo ne wiase nyina 18 komo kyerɛ sɛ nyame yɛ adomo a o pagya mu kakra sɛ bɛyɛ obetumi asom na wasom ye pani kwankyerɛfo yɛ oyɛ hwehwɛmu na afɛ so san ne amansan di nketa ho de ma PU arusi ɛyɛ yewura Kofi Obute na asɛm a wɔde ama yɛ no ɛyɛ tie a wakyerɛkyerɛ mu sɛ entumnum a yɛde bae lifeliners na ye kanu omu yem krofo a omu consume electricity from 0 up to 30 nti se who consume electricity from 0 up to 30 a who was a bracket no na chese we lifeliner nya tra 30 ne pe enu chese we nya lifeliner bio lifeline no ubetumi use be 3 LED bulbs ubetumi use no for 8 hours a day for 30 days. Now, we use iron 1,000 watts. We use iron for 4 hours in the whole month. Chese, me bobo nyama do Saturday. Now to nyama so for 1 hour. Don't hear bako. Odi ato ho. Another Saturday. Wait me bobo nyama. Wait me to so for another 1 hour. So for 4 hours in the whole month. We use TV for 5 hours a day for 30 days. We use fan bako 70 watts fan bako for another 5 hours for 30 days. And I don't know who use sanya manisia. You are within the lifeline bracket. Who kitabe say deep freezer. Ukita fridge, ukita TVs, air conditioners, nisanya manu are using dia and you are out of the lifeline. Now lifeline na ye kanu, munyina no ye residential customers. Now residential customers no ye chemu into two. Omo amoye lifeliners and omo amoye lifeliners. Enti omo amoye lifeliners no omo rate no 0%. There will be no change at all. But so we non-lifeliner dia na chese we rate no abekoso by 4.22%. Meaning na chese ebi awu use 100 cedis a month. They say who kwa koto 4.2 cedis ever count 4.2 cedis ever count because 4% of 100 no it will be like 4 cedis. They say who kwa koto obetu abe 104. Ene ya etwagu ye wura Kofi Obute pani kwankyerefo ye hwehwemu na afenso sane amansa di nketa ho ade ma PU RC. Coalition of Transport Union Association womo eye ashentua anasa ashenka adwumakuo womo nkabomkuo na womo nso na atete bi dia bai sebio wono hu se to bi ho a edada patrol so ebi energy sector levy ebi nso kura pollution levy na womo hwe kura womo hu ani ba bi ewo enam saye so ama patrol no wono moto a sebio letai kuma bi wokọ ha ne ha na asa kesi ka no nso enso hwe ne se hunti
wo mama aban na wotwe mienu se wansesa na adwen ne wanyi sa ato na mfiri so a ene wo mo nso de bi beka ahyentiade no ho enam sa ya so ma wi apran motobre kase bomu wo Sompa 93.1 ye ne yewura Samuel Amia ya wo no ene ye pani a otua wo mo no edi nkomo ene wo kyerɛkyerɛ sa levi de dada so ne de nti a wo mo kasa aban nyi mfiri so nte sa wonom ebesan de ahyentiabo no bi aka ho sei ene wo ka no components I did in Mano, in our Cocoso, fuel night to be a shame, and self again, spare parts I had to aboarding engine oil I had to Apostle, ties I had to be a castle, Apostle, Tayananka Caneno, yet on the 53 and the pigeon moving on 600 VHD, engine and yet on the 12,000, giving them 20,000 VHD, engine oil and anchor 120, giving them 210 VHD, we flew down yet on 15 cities, the pigeon moved 35 cities, kind of saying, tie rods, lay. Shock absorbers near the beer pigeon move at the apostle. Now, yes, some even say, baby, I near Mana Quaco. Yan Shetty and Kabi Diana, and maybe I'm 5 human a year and one. A baby will be cracked out, best they are in the Sicano, the CC near the Asmo Mindana. Intimina, yes, she say, and cut the option listen to the cash into your dear. You say, so money wire day. You see a 2 cash into your dear swap, and the idea of what ship or how you. And I'm thinking a 2 cash into your dear swap. Passengers need to bring for short distances in the very warm and me if you want to go for. And into the said, baby. The besan be suko e de wura taxes a aban de agu petroleum products so taxes bebe makoma be bu me ese egu so no emu be nan o wa ye hu sanka aban ni timi yifiri we be boa ye eno ne pointed it aban ne say ye hu special petroleum tax ye hu energy sector levy ye hu energy debt recovery levy ye hu sanitation and pollution levy that taxes here egu petroleum product no so ye potolite bia egu so ye tua de ma aban no enka aban no mo de so be ye free ho bola levy are making sanitation are making ye levy dia we no ka say fie bia bu ko fie bia mu a ye di omo bola fee ye yon tua bola fee man ni krapo no ofro bi the sisa no bola tua ka na energy debt recovery levy a ye so man de country tua sa to no mpanti o man ni ka man ni de no ye tua sa ka isa omo mebu akonta nchire ye say e kana ye tua no e kanu na ye say ye tua say na ka say special petroleum tax 2015 Supreme Court my ruling so mu yin sa tax na mpanti o na no wonder Bank of Ghana nkuntabo ya ode ba ya fra said ye no trese wa boka 60 billion Ghana cedis no e was ye te kwanton kro abadwakuo sebe ya obetima hwehwe mu na nyame ya adom na ye hwehwe mu a niema ba ko mienu miensa bia ya ni bebo so na eno na ya de nam so ma Bank of Ghana e boss 60 billion Ghana cedis no a na wo kire bia edi ya nimu no ye kwa ya nimu no na ye hunu ba bia ye befa so a empo ye betimi aye ya niema na etima hwe atoto ya niema yi na nsamo a wode man samtwofo ye ntie no achi ye ba ya ne yewura Christian teacher no bia ono nso nimte efa sikasemu ebedi nkobo bia nwumre. When we're talking about the impact of the DDEP on the banks, we saw variations in terms of the level of exposure from one bank to the other. And we made the point that the central bank overexposed itself to the government. That is a decision of the central bank. In the wisdom of parliament, they set a limit of deficit financing to 5%. This was way abused. Okay, so we are talking about principle, we are talking about the law. We are also talking about the lack of transparency and disclosure around all this excessive financing, which is now a matter of public debate or is now a public evidence. Remember, early part of 2022, when this issue was raised, it was denied. But it wasn't so difficult because we knew it was just a matter of time and the truth will be out there. Especially when the government, at the end of the day, made a call to the IMF on 1st July 2022, we knew it was just a matter of time and light will be shown around all of this. And therefore, the evidence is what we are talking about today. So what we are saying is that the extent to which the central bank exposed itself raises serious questions. And I think that we will probably need some independent body to investigate all of this and make proposals and reforms going forward, right? It's very, very important because you see, as a lender of last resort, you don't render it to this extent. The leadership of the central bank had that obligation to preserve that, and I think that wasn't done. Wayagoma suamu obemfo de ne djuma ewo University of Ghana. Yewa Godfred Bopin ena yetene nka yewa Christian Tachijan enso aben
ɛwɔ sikasɛm mira Sompa TV so na radio so nwen ka ho Thank you, Minia. papa na wapɔ mu te sɛn Na me adome ho yɛ pa. sɛ Bank of Ghana ɛde nkontabuo ba abɔnte sɛ wabɔ ka 60 billion Ghana cedis a animu ya no ya na yɛ na yɛte saa asɛm no yɛ ne yɛkenkan saa asɛm no ya na ɛde ade na yɛdimidi yɛ ne hunu ma ne hunu sɛ asɛm wɔ mo ka no ampa ɛyɛ no korɛ Yo, me da se bebre Minia. We dey make sure na afiefo nyina ne ahwefo animre. Yɛhwɛ Bank of Ghana dwumadie senior professor no eka edi kankan no or a lender of last resort, especially to the government. Inti modern performing transactions for and on behalf of the government. In figures no about out no there were some notes yeah no come no much I fast so about future about 54 billion of it was coming as a result of government domestic debt exchange program now both phase 1 and phase 2 no. So the medical say or a lender of last resort and now time performing transactions for and on behalf of government no. A buying kabia is a buying board especially FSR domestic debt exchange program no. Omuna I absorb it. Until invariably no because omuna aboka but a buying move and a edit sakano abba. My share the pretext to the whole proceedings no so. Let's ask ourselves assuming Bank of Ghana and go in with or more intervention no I no the domestic debt of about 54 billion where would have Ghana been in terms of your economy? We just say we would have even had an economy to refer to by this time. IMF was premised on the fact say to me a successful debt exchange program and I say refinancing no a bit free up certain capital in a cash flow a bit yen so and I be my yen debt no I sustainable and yes sustainable our man farm sustainable levels are many person come back say or mobile be my yen support or future first tranche of disbursements cry about they say young institutions so kakra e wo yen economy no so and she say no ama many sure say nka by now e bia me no kra nka sa nkomo yi e betimi there will have been chaos in our economy. And though now so let's look at the ultimate goal. At the end of the day, kana abani no then a buy and kana baby agent say no you compare say anka sa dwumadi so ankoswa then anka so ABC. So I think it's important say we look at the outcome, the ultimate goal no in all of these transactions. Mira Jan the SC ni baby ebedu ne sa nkomo a ye die sese a wo cheche mu akere no wonua bi te se Godfred Boppin etre se ebe ya yente abadwakuo bi omoye kontonkoro na yentimi hwehwe sa ansensem ne ye koya nimu no ne ye hu kwan pa a ebetumi afa so wona wonim de wo sikasem eba ne sa no a ye benya ne ma yie anase se ye ye ne sa akora no a baby e begira no wo se gira fisa ne ma bi wo ho a ya ye ne ye nnura bi atwam ye fa ne sen. I need to actually update myself on Bank of Ghana more auditors, but I'm sure say Central Bank ne Bobre Bank of Ghana or more use any ordinary auditing firm me say the likes of maybe a PricewaterhouseCoopers more any those very big audit firms no be used to and as these are institutions of international repute. And once on about your accounts at the amount and on prepare financials at the amount no. You can be assured say it meets international standard and you won't prepare and omode about. So we know meet man say this Bianca Mache Bank of Ghana or more auditors no nanke who profile this year before we be able to say we need another body to do it. But from my position and where I sit, looking at the caliber of institution that Bank of Ghana is, many sure so I'm used to any B-less or the 10 firm. It should be the likes of PricewaterhouseCoopers. Mr. Jan, the kwakwa mukra no my Ghana abino deka. Ya e kana wode kra no ne nkoto sere na wo sere se ibetim de kan bia che no. Ani ye dwa to IMF se ombeboa ye wosikasemu ene ade a. Bank of Ghana so ye ne da so o man mu se bibia ni won ye betimi outdan no e won ne ba ko mienu mi so ono so na etie mu se wodeka ye sika ye kwaji fra mo no ne ba ye no sika no ebenya mfa so papa bi e de ama wo man no ana se da so gira ba bi e gira kra no se ye the Bank of Ghana sam no ebe ho a enye ye
Bank of Ghana ne car wabo the current position no, I think it was for the ultimate good of the Ghanaian economy. Send a medical no, o man yes na yes anka I am rabbit maba edward support no e dia brain yi na so mo ba yi the home baby anema e ka before the year ended. Say dollar to CD rate no e can ya could be there 16 Ghana cedi per dollar. As we speak, we are doing an average of about 10.9 or 11 maximum. Has been stability, especially in our forex market. Economies we are say forex markets no account for no inflation so ka ho. Ebi na ye nim family dey niema astate pick up kakra. If you say say intervention ma e ba ye no na e boa yen. But Bank of Ghana nso aboka. Enye profit institution our better say what plenty no could gain to a capital fee and I buying expenditure and I buying spending and our no I absorb it just to be able to account for it. And yet say no na what plenty or insolvent. No central bank in our case Bank of Ghana if it's my insolvent it doesn't apply that way. The government of Ghana and Enyaneka but because on a institution are performing transactions for and on behalf of the government on absorb cano I am funny so on the books muna FT but it doesn't necessarily mean that it can get to a level of which man insolvent. No, it doesn't. Assume doing kawa numero. But that's very Ora Christian ati Jan we be we nim de e wo sika semora numere e na di san komo yi. Yegusua e wo sika ene eho ade enam so ama Ghana ye nam fna mu yi ho. Na no adwadifo a wono mo Kumasi Central Market ni bre pa se anhweye wo mbetintasu kokko de akira aban ni nyina ne se bose bi a wo hye wo mo se keyeti adwa kese wo ba bawo nom ne eho ade no wono ma hwa wo hu hwe na wo hwan hyehyɛ mu nso 2024 na aba kire se wo be wi adwuma no na firisa mampanin dada mahama firi agua so ba bi o ye penwe na ɛhɔ a dada no a enyanko bi abio na enum no wono mo kasa ɛwɔ Sompa 93.1 eno bra na oman hene ye odubo achede agwamo na afi wo ye oman ni nyina ho adwuma no ewie epuso aban no e mo ba be kasae eno mu na Dr. John Kuma oyeso afo be de kire hwe sika sem ho nsem so e ba be yi ano e che se IMF bosa na won kokoje ye no se kura $600 million wo mo de ma contract for no ayire so November ya wo mo ko site na ja wakwa akoye adwuma na de ni kan kura ne se we German aban no na eso asene eno bank e wo ho Dutch bank wo mo na de se sika botene no eba ne se hunti wo mo ni da kwan se da sebo a wo betumi ayo na wo mo ayo awie ni ye ne se hunti no timamufo a wo no mo da fram na wo bo sujetire obi anka na komanto ne yem na se tie bia contract for no ebesa ba ba ye adwuma enyuma a stop especially Kumasi Central Market ne media hodoa na ene amano every December hono aban suspended all debt repayments enunti amanone banks ahodoa export credit facilities ahodoa na ede ye puntuduma hodoa Ghana no esan se ka ye de omunya nkoni nti no mo so a suspend payments omukiama contractors ni nyina nti ama contractors na adwuma ndodo na aba on hold. But Yamiadom, Yane IMF in Kitahudi, ya form the creditors committee China, France, and and Kitahudi ne Dretria and Sana a few way back so external credit and answer external debt restructuring. A kaya dinaman on Netina, we are not so much saying non Kitahudi. Say we are. You better restore all the credit lines with bilateral partners or more. Omodio Musika Air Finance the various projects now. I just stop nina. Yeah, restore credit lines now. Sign money na besasha say. Enti ebesre amount for say NTP Ombe sign mana contractors na free site no. Omesa ba betwa omonyuma so nti eni die tripa. Dr. John Kuma so afọ be de kire hwe sika sam ho nsam so na de adwobre nsam matimamufo a Oma kuma ayeyire ni wani abere se adwuma asabio abo adada enti wombetu ntesukoko no wose enche bia enema bekoyi abusua ne akoso e woni je no ewiase nyina aguso ya oka ho asam ekwo wasokrampo atu anamon e de afa ho na ne yatie efri ni je no abusua eyensam pipa wo ewiase afa ne yatie ase se asam bia ni ho a emfa nipa ho na woni a wotwi asaya kese efri Ghana ha ekopie mu e woni je
na okofa tomatoes ne mu ne nkeka ho ene jene ne nkeka ho de ba wo man mu no abusua omunkomodi omne nsɛmtwerɛfoɔ adi kyerɛ sɛ ebi wɔ hɔ no mu a wotimi tutomu a na wofiri ne gya hɔ beduru Burkina Faso hyɛre so hɔ no mu a atuatefoɔ no timi etumirika di wɔkyi te sɛ deɛ sabio kraman pam kusie gyina hɔ ɔmbɛdi wɔkyi atututuo saa wɔne a wɔkɔkɔfa nneɛma no bi kura kyerɛ sɛ berɛ ɔmbɛduru Burkina Faso ne Niger hyɛre so hɔ no awurade a etuo paa ne deɛn etuo timi to fura no pa kɔka nwumere ɛhyɛ awia timi to amaade kye ɛhyɛ nwumere timi bomu a kɔpem sɛ anadwo da suom ansa na wate sɛ bi etuo no kura no akɔyɛ din na wobɛpie mmɔnten soɔ no na adan ne agyapadeɛ ne kasa ahodoɔ a yɛahye wɔ mo no ɛyɛ sɛ ano ɔderen sɛsi a yɛkasa kɔhyɛnkani baako deɛ nyame ambam ntam a ɔhwɛ yi a ɔbɛyɛ nyame dea na ni bra bere wɔ ayaresabea na wɔhwɛ sɛ doctors bɛtumi agyina no so na wɔtumi agye ne nkwadeɛ ma no ɛyɛ sɛ ano ɔderen na wakyerɛkyerɛ mu akyerɛ sɛmtwerɛfoɔ kwane yɛfa so ne baabi a wɔabɛduru ni ɛne deɛ aka ho bi a wɔda ayaresabea Omoshi meka bako ewo duli kwenu Burkina Faso because of jihadis. We don't know what they want. They are terrorists. They even shoot our driver, but luckily he's alive. And Omoshi Kano. And Kano so Efa beans. Of course, yeah. They call from because Obia Soro say one to them. Nema na ohu ahani na Burkina Faso na ena Ghana de. Ghana so ya wajeni agogo ni boku bolga eno de enshelen doso sa. Nigeria de no chemicals doso. Enye easy say obenya jeni kama te say Nigeria de no. Mo say omoye pipes ne bibia oko omo farm no de obe check because as government na ye bibia ma omo. Sisi anu de ya holjo yentomi ko because of the code na omoye because kwano na ebe fani na yentomi omo lucky border. They were standing there waiting for combine escort, yeah. So they were waiting for it, and then the escort is not coming. So one of the cars, that one is not our car, decided to follow the road. He succeeded. So the rest they say, okay, they too will try their best and see. So immediately they try to stop them. They refused, not knowing that there are plenty people there. So they decided to start to shoot them. So they stopped. Some of them stopped, and some of them go back. And then even some drivers leave the cars and ran out. Abusia ayade se ano den opani a woni ye kasa wada yaresabia sisi a wo hwese nyambe ya nadomo a ne nkwa betumi aba na asankafo no bi ya yesa na omudi nkomo no kyere se enye enkombo ne no mo hye Ghana fo de mo a mode musika ahye edwadie bi mse bia mokofa jeni anase den mokofa atai aba Ghana ha se abeton ne ade no nyame amoamo a musika no behye efiri se obi a edwane de agye ne kra nkwa de ekoso ewo ni gye honom no ene ehye no so hora busua esewani ensa okatere pa. There been a cars so many, about 15 cars with onions, and we diverted to Benin. Unu se jene cousin bebi na mko jina hon amudu 2 weeks unu se jene nso asai no derbe se de mu hon nyina musi mbati ma choma na muntimi nchom ade achi no amuto ako amunu sam nam sa unu se kan de obi trimeka obi siti ntrimeka ha ya cousin de onim hon de anu de ofa beans de o indikire ne so anu ofa jende no amuna munya asiamu muna musi e bolla beans wanti anu mo frem nya jene ne dia sei dada amunya nto firi on nyina asei ono ye hinya se o mfambra ya hie e bi boti manja kakara na wonti minya kakara anu e cheke ai amusa shi no so se ade anya e kwandam se de aye kwandam abusua wei e ya senkafo a wo firi Ghana ha ekọ Niger na okofa ne ma de ba o ma be saba ya yeso so ye be ya bi anwumra no nsia bre me kase ne Sompa TV so na guso a wo hwe no wote yanka ewo asantemantan kropon kumase ene ne mpotamu a eye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM sa wo sunwane ene ne mpotamu a eho ye bono ena afen so hafo ne mpotamu no onso so mu kuram Sompa 98.9 kwanya akwa brono ma ene chiame ni monum nyina ekuramu ewo sunwane ne mpotamu na ukota chiman ene nkuranza bro apoye fam honum so a ene so akua bo achewa asempa yitia DJ Tosunom wo nyina so kurama nwumre nyina aka bo mu a ya den sam ne ma ye koya nim e wonsam fofrom ye koya nim no na ye da so agina nije ne ho nsa nsam ne mu mpa ebo mu a na we GBC enya Grasses and Bottles Church ne mum Ghana Baptist Convention wo mum finhia aduosia wakwa akopa hontema e wadwira santimantem ha ya na no ena Reverend Enoch Thompson e kasa e de a chance nchirofo se mu na mo kan kwa akiri
monkana ento Ghana fo nyina so na mampanyin ntibi nkanka ne so mbeka ne sompa ende ese mampani tie ni na fe wo mfa nkwa adwendwen mu sade wo mo so adom mesretsra adom de wo mo ko nije no ebema nije fo sabi Ghana ye ho beye wo mo hi pa yese aso no mienu nya ntokwa ensensan ne nhoma e wo ho ne nnua no wo mo ne hunu amane pa na wo kan we nyina na reverend ede kire se wo se de kompai bom ne ye bom pa yeye sade be ne nya mbeka nije fo akoma na so obeka na wonka no ebi na tututoi ahyase na enwuma eda eseni wura no Reverend Thompson say na waka kire nsenkyerofo. You have not come to a mountain that can be touched and that is burning with fire, to darkness and gloom and storm, to a trumpet blast, or to such a voice speaking words that those who heard it beg that no further word is spoken to them, because they could not bear what was commanded. The command was, if even an animal touches the mountain, it must be stoned. The sight was so terrifying, down to thousands upon thousands of angels in joyful assembly, to the church of the firstborn, whose names are written in heaven. But that speaks a better word than the blood of Abel. Brothers and sisters, let us therefore adopt an attitude of prayer. Prayer for our activities here to succeed. Prayer for the families we've left back at home. Prayer for our dear nation as it grapples with political and economic challenges. Let us be in prayer for the developments in Niger and to ask God to direct the leaders of Africa and especially of our nation Ghana to approach the challenges in Niger in processes that will not lead to loss of lives and further complicate the situation. Let us be in prayer for that has further lost its moral balance. And particularly, let us pray that God will restore the forces of sexual confusion that are beating on the doors of our homes, the future of our children, and the sanctity of the Church of our Lord Jesus Christ. We welcome you. Eni a woti ye Reverend Enoch Thompson Ghana Baptist Convention e hono odi nedwuma wo mo mfinhia du osin a wakopa ho ntoma wadwira ene nyame yi kire no a wada sa nsem ye die yenko NPP amanyokonum na nyame ya adom a memenda wiase nyina ene ani nyina ehwe wo mo na yahwe anwum a wo beto na yahwe asa Ghana force besa e de ahia wo mo na omode nkuntabu kakra aba na ye gyram wo enkramantam no emu NPP amanyokono edimu twotwofo pani edima amanyokono ewo enkramantam mu ewura odale paka ena ekasai ene wo kyerese nka NPP fo na nya wo masem na nka wo mo NDC fo di nanso so no ne wo mo tie no so ma mo NDC fo di ankyere Ghana fo a na kyerese omene Ghana fo ani ne ye ene sen o manya ne ntie se NDC amanyokono pese o mu sem o mbesa sabi anwea pa de gugalem nyame ya domo a memenda na NPP amanyokono din akoye tantantantan ne basa ewa Ghana fo animu na yewura paka abu nkonta kakra de akere Ghana fo ne nkonta buo ya wade ma Ghana fo nyina no eyese wo hwa empasua ya ewo enkramantam no mu a no kure nyame anim nie eye aduasa enan na dwantrani ya wo wo hodom no wo ye maako edu enson ena fe so mantam no mpanifo ene mpanifo bi e ka se mrase bedwafo no ade nyina so no edu nan ene akire eno achi wane a amonyokuo no se yehwa amonyokuo na furuma ye behu wondin ene won pampan e wo ho no ene so eye nan ne nyina kabomu ma ne ye mpanifo maako aduoson mienu a wo mo na egira mu se delegate e de ma NPP amonyokuo no ne nsamu a wo de ma nsamtwerefo ni betu aba nipa five or my actual swaba MPP flag bearer na so far because a greater class so far so good share was in terms of security, in terms of operation of delegates and I ready many workers say greater Accra you were 34 constituency chairman chairman for the Tuama. There was 17 regional offices in Tuama. There were MPs 14 in Tuama. There were founding members 4 in Tuama. Who
Woka we na buma 72 delegates na yehwe e Greater Accra. Oba ishesha was a two on the actual. Enrichi meaning the regional commander of police, Commander Gariba. Negotiate to was a yaye. The training says security very tough for home because we are delegates number 72 Negotuaba. The best say ABL Bibeba misbehave. We are party no observe. It is good to observe. But security war young pinemo being by say about the attitude to self-phobia, NDC phobia, episode of we are purely NPP delegates conference. Say young friend now only NPP near me for whom the team say NPP at. That is the advisor the normal other political divide or more young one can say election you on say the BB pound no more say NPP for NPP. Abusia we and somewhere a free NPP amonyokono dimu nkramanta mu twotro for pani adema NPP amonyokono yewura paka odalina yetenenkan enne wase sohwe no enya hyase eni tie sohwe twro oras no enne na wonum kotena ase kokoye sa sohwe na sade na no BC sohwe ne hyase a na enkoda ne bi sabi afurupin banche deje na ebi nso ma wo moma nefo no sa pepepe ena wase die no nso ekokoyoye na emuna sompanse ntwerofo etoto wo ma homa na woda no ena yebusa se bi o yatetete se wasefo no ebinom nyenyem na KSTS nso na wase ebo ehon nso kura saa ebinom de afropin ne bae bi nso kura no foi sopa sensanfo ye no nso wo moma no fo wo twere kakra akura de nge no asorekọ ama ne ba akọ akonom na ani eda eseni wura no ye wura boaten se ni wo kirem kire sompanse ntwerofo What's in the Ashase? The Ashase 31st July in the share visual practicals the Monday, your first written paper, and your English orals, which is the first call paper, will be a AEB. KCS, your candidate are 1,158. A more 651. A member and a 507 here a month. So far, nipa more extra. Yeah, no 3 batches. And upon the first one, you have 2 absentees. Second one, so also 2 absentees. And then we 3rd batch now. Until you the total absentees or and then paper. The first 2 batches now you around between either 4 or 5 absent and now Busankola omo enyim. I know the CC me header be a 1 or 2 be but so obi mu CC ba kwana mi no be so your human institution where there about kwana mi no be go wayward until me man number say but at least 1 or 2 be e omo afefra omo ekire eni a woti yewura Andrew Boaten ya we headmaster Edema KSTS ena na wo kirekire nsemu no wie ne wode afutu ema mafra ne se wo monyire wo ho nsua de ne wo montwere ne mo nse apolism de obi anyine ho emfirim se de be na wo monso hwe no se bi obi amfa dade nsa enkomake yenua ba ma kwabra nyako asi anemu ewo epoye mantam no mu ewia se eba ya sam mpanipa o nipa ene pe ne ho asam ye sorry ya nso na eba na kwabra awade asom de nka ho enka so nua ba ma nem na wapom te sen yakopɔ na domode ache asama kese circuit ko de kwa atrase no wada romade ne siye
Yominia Asamaka Circuit Court Echo Atras Wabra his Anna Abbas Abukari Adams Etia Jomono Meno Ekase Wababo Tera Bebe Tuja Atim se Emrantie Emienu Ubia Enko Fiase Visha Polopole Edu Enum Nom Sanfo Fakoye Ejumaden na Omo Eko no Soboba Mu Ubia dia Enya Domo de Omonsa Ebeka na Sabram no Kase Emrantie no ene Ayesu Frederick Awanya Fisia Edunu Enu 25 years ena Meno Kase Simotei or no so enya Fisia Edu Enum or so enya Fisia Biasa Emienu 32 years na Kwadwe de Abom ne se Omo Abokrono ni Bonoma Sanso Atwituo Ede Abokrono Chese stealing and robbery na Amandabono HM ese Kwaduboni Inspector Sabolo Usu HM ese December August Bosman need the torso December Bosman need the torso Asian Fimpinu and Yadunu Emienu at a few chairman December Bosman Emu and our Brana Bon Bebenu Sia any Efano Emrantia Emienu and any Pam you know come one Sabam Luka said Omodom Aka Engura Omo could try a mouth for be our Quabuanta at the core Akufikrum Quantum Pon Eso and the Enkovi Asiano on Royal Motorbike Omoji from Sam Ye Pino mobile phone and in the Mahu the Kitominiano Omoji Efi Sam Emma Nipa Yomsano Omo Modern Ecoba Police for Asutri and so on ma December Bosman and the Tosso Ancient and Cron not just in the Formia Sape and Terminal almost so echo a year Biabia Force or Butchene Johnson and was a market and then a potemodum the also Omo could try a mouth for sa edgy a motorbikes any impono and Yama Efi Sam as also at a chiromo ebo a dear ma Sekanina Copo and the dome Afufia Nanka and your combatant Amasam Essi now another quite before HMS and Rantan D and your best year now motorbikes no Omo Ejiano and on Bomode Ekotoma Brenti Defense Obed and Ampun Mohammed Omoton 4,200 Ghana cedis and not any as a get to Aquana no and I put this for Hushumono and Manokoda Edisa and Rantia and 9 and Aminoka say no Mudisa and your Bassam bottom honum as Abam Ekatani dear Abubakali Adams any impono a year Su Frederick no a yetimi Aso Pechi Nano Anna Utimwa for his lordship at the SM Etujan Robert Bontira Betuja Atim said Sabam no Ekatani de Emrantia no Ajatum as a quadra de airborne a no cressom aye Amanoka say Omano at the chopper at the Aba and Winti and a penny for who said as I said and feared already a mom no what to soka crademoma Abba if he said it do end the so much Oma koremand the cry, Bosumi Makuma and watch as I bam look as some gusto our police for community. Obji of a papa say Visia it do end map before the moment. And no bet me up boa Amanaya Shadi so at me Edama for any Tibino Catani dear, over PM was a market circuit quarter. And Martin ye knew our more about chrono, no sound so editio, a general for as Joe so a Japadiano, a quarter as a Somokoda Fiasa, Shapapale Ediasa, no more Madina Somokona Somoba, Upia dear and I'm consular, and don't be a definition. Kwabra, yes, one year Kobo Crony, Bakuya Jumtuni. I don't hear because a local musician or no, as a market sending and Potem Hanuma, what you did pass, and so on about console or your motor rider, just or your cat a human be, Sunny a human you know as I'm not way. Yeah, or Boman for shows and I say. Underground rappers yebia underground rappers any more ye shall be our pressure beban and our YouTube. That were anything home person pesacra. Ni tinidi onion person nemono we say I saw my well joke afro aha why no afro nemono enye person tia afro ni krono bo Kwabramoni aduma why that's me na Yenu abema kwabra nyako na yete den kari free epoye mantam no mabusua adwumre me kan for de ma wo se bomotema wonsanka mizo ene 5G ni bi eya no ne ya wonya bi a ahoden nkora na wotwe no epa mu sei na kyese wo lusu ahoden bi a wonya wo de behyem adwuma bi a wo pese wo de yenso so no wo ye bi a na obrea na wonya mizo no kakra behyem a na ahoden na sase ndada mu bio wo kosra obi a mane mizo adwumre be ko obi nchen a mane 5G na mo fa nkambum na mo nya adwuma no baabi a wonam ne baabi a wo hweye mi ne baabi a wotie bia sa wotie radio no a number no 0246270221 0246270221 wo hweye Facebook live and afeso TV na number na gu ase baabi a wo bia no wo de frɛ na baabi a wo bia no ye be mane wo bi na ahoden ene anigye atima ba fie honom mesra wo baabi a wo ton drinks bia se mizo ne 5G ni bi ni ho a hwesoro ne hwefom e ka na wo pese wo frɛ e de ma wo kra ene wabusua no 3A Herbal Center so e frɛfrɛ na sade wo si e ka no abusua
yenkomra 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert yenyina ye tie sompa Nkrabata no edunum ene 21st clinic sciatica expert ya na wewure ba bia bi wo na ja ya hwe o massage na ebe laboratory ne scan nyina ye ho adwuma na no memene da ene beto sentrefo ya pono so se ensubiranta ma toy ewo sunwane bonomantamu ehohoro abofra kuma bi mfinhie num ede ne koya na wo mo hwehwe ba bia de na akwa akojaka na adaworoma enkra no kire se de wo mo hunu nenso wonka te asefo ho ne nyina nkamfua no de obetime de mu nkire mu ama yempa yenkosompa 98.9 ye na fe ekwenya akọ bumpa na daroma wo mo ye nkire mu akuya akọ aba bebe kwa me di osu na esi sen wo mo hu no wo henefa eya tronie anasa wo ko hu no wasufu me da se atronie kwan so ufri New Town na wo froba akwa kwadonsio no ho na ya na nekasiye ne kwa akwa ne sa na efri ena no memeda asem siye no abusiafo atorencho maboafo Ghana posifo assembly members a wo mo ne akwa kwadwo electoral area no ebohye nyina ne kabo mu ya efiri meda no wo ma ye de obetumi bia so behunu abofra no na enne bese anopa duba ko bremu ediba dumienu no ena wona woda so enam ensuo ni mu ewura ni mu ehwehwe abofra no hunu se ade bi da ho na sebe aye no sebe enye dua na esenipa enti wo mu ben ko hunu se ampa eye nipa da sani na wo mu de bibi hye wo mu sa edane no no mu hunu se watete sebe to bi hwe ewo ye TV so a nipadua nanka se wo ye tiasini a wo se magere wie edi nku sira nipadua ni no nipadua na obetumi dia sa no atete ama ensuo no afa na matade ana ehye no kura no eya wuro afini nipadua no ho anesa enam se na eyesusan na fa no ekobo ensuo ni munti nipadua no ni ti no ebobobo gates ni mu ama ni ti no apapai na ebra watase emunu etinhye mu no makwan ema wo ya amamre kakra ya abotifo nso so eba mu bio me kasai no enam sesebi apura ni senti wonfanto wo made anche so abusia eya amamre ya wode emu no akwakose fom entimi ne ya obedru tunyane New Town ede froba atufu kwantempo no eso a enhia efa abofra meda no afei ena wo hu na wo ye mu na sabi wapro amana koyare hosem ekuyante amu no na eda eba ba bia se wura bi won wo hu ewura no ba bia won nipa da sani a sabi akoda ba mu anu wadi emfie num no ono ena na mu da ho no na opani ba ko kane no ye assembly member ewo akrakwadom electoral area ho ene dai wo mu a edi ani mu ekoyi abofra na mu no edi free enhwe ni mu no na wodi mu akotene pa owura 7 kwa bena ajekum woni Sompa ka se bodi nkomo sei ni bojale die se wan kan chimu a ujire hwe e dan se na ahu tina yawre o do papa ana wana oba na wunua pa wa ye se ya na ne ho nyina wuro e ko last one na ne ho nyina wuro one slide furo so na iti utuze ni tia bo kata no sha ni tina bu na ne nai ka ne nai ka se na one right size na ebu ama ni do beni kula pie en na se papa ye ara ho
semi ekwenya kwa bronoma obumpa sompa 98.9 yewo sunwane bono ahenkro na wato de mane yen abusu yenko ensamfo from na yeda so agina yenuanom sompa 98.9 FM chen hope omo ana anwene nsam ye anwumre omode amane yen omo kire se enkoasom eho asem epusu Action Aid Ghana amode niema bi agu akwamu na omo kire se sade enkoasom ene yede nkofo eye nkuru to djuma yekofa nkofo fra manone ba wo manmu na yede nsam ato omtirim na omtirim ayo mo dedede se be ma ye wo ba line no na wodi na kire no ke kan nsam hye nsam ani di ni se ya yede wo ba be ko school ye ko ru kwotena ha aduane wo bedidi de open na obedie efie ho nkwa na akwotena ho sao wo munya duru ke yeti ani atobrantan ani akuma ne de ahead nsam be doma na nsam nyina papa se ya na no aka ho bi ama Nana Kwame Aframu Denchira Bono East and Afenso Hafo, one layer Jumadie so Hesofo, Adema Action Aid Ghana, a Yakua answer Abanse, one year Yano Sompa 98.9, 18 Como. Nana Denchira some waka in art, I say, hey, Miam Yahudu P. Hanua, said the include to Jumasi Koso, said the Enquasum Esi Kosono. Yes, I be a Watisika Tony Panon Guan, Nemono, walk off on the Panic free bear, be about Nabezo or Maimua, what in a young crew to Jumano, a Hadjin, Nasemini. If Norwegian Development Corporation Norland then a day now a butter teacher now is here and so me say ama a name and poisson that's what the entire can name say yen say ya share emra and yema be at was a poisson any who but also and yema and a citron say especially a queer to my never be education and baby, a poor share and was. You say, Jumedia, cashew production. To hear your blue mountain, trade districts, and I hear German or Germans at any time. The name a coso. Well, like I said, a coso. And so, you shall see a very famous and you say, a yama air coso. Teach you, say, a man. Yeni omuye ejuma ewo sa cashew tumadi enuma yeni emra bia padi emra bia ebo omo ho bai ena titru enkola yedi omuye ejuma ebro omo ahodin so ena so kosupa ewo za production na enfiem yensin mu ye hu se dawubo no akọ akiri pa enam ensentrofo enti yeni omo eto kese a omo so eboa yen ema yedi yenkrato no ne nchirechire ni kwachi nti abusia opani Nana Kwame Denchira Afram wani yenuanom Sompa 98.9 ena edi sa enkomoyi abusia madwentre ya mode aba no ebera so se yede bremu na enwumako ya afa ho ka no ene se 3A Herbal Center epusu no ho na opusu no ho no apam osesen duro no wode abadwa so ebi nso eyeyem timaduro ene ntia wo so no nom se nure bi de bia me ka cho se 3A capsule se ukoba bi etonuro na ebi ni ho a na entem o de 0546 107 107 nama oni ne se wonfre no wonyi bi esanse ba ne sa ebi ni ho de a wontonuro sisi yade koko ni nyina bedwane sabio ohonso no ewo fomo ade nunum bi na hwa ade wa emre wo mpoma ne bebo apa esanse koko no etimi de sa nyina eba eno achi no ma remfi se ene utie baumies a efiada kansa akwambre kwan Japan ne don no betena se na fe wo modi ne ho adanse a kire de ntia ewo sesi ahene ne etu ahene fo adekye wo mokwa akwato special delegates conference yi abai wo mbeto amakan amu abeka nipa nnum no ho na wo makwa akopre franka no papai asen central eho na odi ne nkui se emrahye bedwani wo yesono ba na eba branso pa wo manyi mu a ne dwetire fa kase na wo de ahye manyi mu na no nyame de kyan ya no nan ekosi no nsia da fie da bia eba ne sanso a enam Tarawan TV enkran saa na Sompa 90.7 kransa Sompa 98.9 sunyaye enam ho Facebook YouTube ne ba bia onya bo Sompa ne chemu a saa nkomopai onso obetibi brenso bebem amwa bo awuram ene ntia no wahye ne nso Universal Natural Clinic ni wasebra na massage papa bi yentwa bi mfama stroke no yebeche wo de afri mu honam ye nyina beko awo na wo pe de ne hawo wo hawo ene wa mane eye de hin eye Universal Natural Clinic abusu de ntia wo sa wo Universal Natural Clinic ene se
wɔn wɔ mfidie ahuntahunu abrane ɛwɔ enyumayɛfo a wɔn nim de ɛfa yaresɛm baabi a yareɛ no efira ɛba baabi a yareɛ no aduru na wɔn ato no chalk na wɔn ayi no ɛde afiri hɔ na wɔn okɔ fie wɔmpɛ wei na wɔpɛ deɛ hin universal national clinic ɛwɔ atonso s-line ha ya yɛ bɛn bɔ nsuo mu hɔ nom a sɛ nnam yareɛ typhoid nom ne hepatitis ne ulcer nom ɛne deɛ akeka ho koraa deɛ yɛbɔ no sɛ dwie universal baabi a obiara sɛ yɛn a ɛna yɛkorɔ 0556 224 102 0556 224 102 adwenkyerɛ no taw na yɛn sɔre so mame ya fa yɛkɔ adwenkyerɛ no so yi na yɛhwɛ sɛdeɛ amanfoɔ mu nsusuɛ no mu adwenkyerɛ a anwummerɛ mu nso so mode fa akaseɛ no mu ɛde ɛbaeɛ no yɛnkɔ wɔ ho apam ɛneɛ ma yɛmfa nsi wɔ ha anwummerɛ yi yɛde wasi ha na yɛada wase Sompa TV so na wohwɛ yɛn wɔte yɛn ka Sompa 93.1 FM ɛwɔ Kumase Sompa 93.1 FM ɛwɔ Kumase Sompa 98.9 ɛwɔ Sunyane bono ɛna afei so ahafo ne ne mpɔta mu ɛno akua nyako aborɔ no ma ɔkɛseɛ no obumpa ɔdadoa no ɛna afei so no akua asɛmpa yɛtia ɔmo so ɛsɔ mu ɛwɔ nkransa ɛne tachima hɔ ɛyɛ bono ɛpo yɛfa baabi a ɔmo se yaba o yaba anwummerɛ kuku a kosua somua libya burger sof mame premier ni akosua je wa akɔdeɛ mame ya grace adaroma ɛna wohwɛ yɛn ɛwɔ tv no ɛna afei so facebook live no so no ɛno akyi yima systematic ɛna afei so kelvin ɛne Sompa didie ɔmo nyinaa yɛ adwuma no kama ɛde ɛma yɛn baabi a wobia no yɛda wase ama wadwo anwummerɛ na nakwabana kɛse ɛna afei agya pia apam dada sabre de asem panipa dwumadi no forusuo bema ene odifo mo asamoanom ene owusu ene abusafo nyina so ebeto aso nyame yadom a wɔkyena ebesa de ahyɛ mu bio yakra